Na kyɛ sɛ w'ani abere. W'ani abere paa. Mhm. Maame, ma yɛnhunu aniberɛ no. Aniberɛ ne sɛ, obi abɛfa me ba, ɛna ɔne no awoɔ. Nti ɔne no woeɛ no, ɛna akwadaa no, ɔnhwɛ akwadaa no. Sɛsɛ akwadaa no wanya mfeɛ 13, ɔnhwɛ akwadaa no. Ɔkɔ sukuu, ɔnim klaase koraa a ɔgyina. Me ara aberewa na mehwɛ no, mekɔdi paa o paa na mede ahwɛ no nkakra nkakra nkakra. Sɛsɛ ahoɔden nni hɔ bio. Enti seesei barima no, mepɛ sɛ medan n'adeɛ de ma ma no sɛ barima no, wɔma ɔmɛ bɛsɔ ne ba no mu na wɔnhwɛ akwadaa no. Waboɔ maame no asom amena wu yayaaya. Ka ne Barima na ti ɛbɔɔ maame no ka ɔba ne no tiri asom. hwii dam, bɔ n'asom amena wu yayaa, ka ne tiri ahwe dam ama maame no awu yayaaya. Mekɔɔ bo ase. Mebɛduruiɛ 2:30 na asɛm no siiɛ. Yɛduru yɛde no kɔɔ Turkey sɛ yɛpɛ yɛduru hɔ a sɛ maame adɛn? Mese me ba no ɔse ɛdɛn? Nso mintumi nka. Minim sɛ mekɔka a, yɛbɛba abɛkye no atom, enti manka na mede ahyɛ me ho. Seesei nso so, merehunu amane. Mahwɛ no ara, akwadaa no, ɔkɔyɛ adwuma, ɔkɔ taxi, ɔkɔyɛ adwuma bɛse pa a, na me ba yi kɔduru hɔ, me nana kɔduru hɔ ma sika a, wɔse menni bi. Nanso ɔkɔyɛ adwuma ba. Ɔkɔyɛ a, mma na ɔde ma yɛdi o, na ne mma, ne ba no si hɔ. Ne ba no si ɔbaa aberewa mɛduru sɛ yɛ me me yɛ obi ma no nhwɛ me. Me yɛ obi ma me 10 cedis a ɛno na mede me ma no ma ɔde kɔ sukuu eh, school fees. Sɛsɛ nso kura ataade atete. Mɛyɛ dɛn na manya bi ama no akɔ sukuu? Nti m'awerɛhosɛm paa na mede abɛtena ha. Aniberesɛm paa na mede abɛtena ha. Ato, mekasa kyerɛ wo sɛ wote a meka. Meka kyerɛ wo ato, meka akyerɛ wo o, meka kyerɛ wo, hwɛ akwadaa no, hwɛ akwadaa ma me abɛkye wo, ma bi abɛkye wo paa, sɛ sɛ mentumi hwɛ akwadaa no, mmerɛ aduro no, sisi a mayɛ mmerɛ, mentumi nhwɛ akwadaa no. Maame, na wo ba baa no owuiɛ no yɛfrɛ no sɛn? Ataa Afia, na ɔyɛ ataa. Na wɔn yɛ ntaafoɔ? Wɔn yɛ ntaafoɔ, ɔbarima baako, ɔbaa baako, ɔbaa na ne ba ni. Ɔbaa no na afiri mu no, bɛrima no n'ata no wɔ hɔ? N'ata wɔ hɔ, n'ata ne obi yɛ adwuma. Wɔnya mfie sɛn ansa na wɔfiri mu? Wɔnya mfie sɛn? Wɔbɛnya bɛɛ wɔbɛnya bɛɛ 20, wɔanya 20 koraa. Oh! Na ɔkɔ sukuu, na ɔkɔ sukuu, ɔkɔ daadaa no kɔfaa no. Na ɔkɔ ɔne no sukuu woyɛ na ɔkɔ sukuu. Ɛyi abɛn sukuu. Abɛn sukuu. Nti na wɔn mmienu nyinaa kɔ sukuu, nti ɛbaa saa na ɔnyem no. Me ba no mata no nso ɔnkɔ, ɔno nso wɔnkɔ, nti ɔno nso wɔnkɔ bio, nti wankɔ. Wankɔ. Nti wo ba no nnya 19 years koraa na owui? Daabi. Na kwan bɛn so na ɔfaa so wui? Sɛ ɔbɔɔ n'asom. Hwan na Ɔkɔgye ɛbɔɔ sika. n'asom? Bɛrima no bɔɔ no, ato no bɔɔ n'asom. Ɔkɔgye sika abɛtɔ aduane ama akwadaa adi, ne mene mekɔ ɔbo ase. Ɔkɔgye sika abɛtɔ aduane ama no adi. Ɛna ɔbɔɔ n'asom. Ɔkaa ne tiri, nso ɔkaa ne tiri hwee dɛm. Baa na ɔka kyerɛ me, meduru 2:30, mekɔ ɔbo ase, meduru 2:30, meduruiɛ, ɛna ɔka asɛm kyerɛ me sɛ nya aboterɛ. Bɛrima no kɔ adwuma nti ɔbaa me no bɛkasa. Ɔte me ne te mpa so, ɔno nso da hɔ sei. Saa wawu, ɔka kyerɛ me na ɔkɔ, wɔgya akwadaa no ama me. Nti wɔkɔ. Nti mede beresɛm ɛna mede abɛtwere ha. Mede bere sɛ wɔ menye obi ma ɔnhwɛ me. Mekura me abrɛ menye obi ma ɔnhwɛ me. Na manya bi ahwɛ akwadaa agyanka yi. Mede beresɛm paa na mede abɛtwere ha awia Wo ne wei. wo ba no kasa yɛ ɔse Mede ba no ato kasaeɛ no abɔ ara no. n'ani so de ne ti ahwe dan No mu ara no, no no. wɔtɔɔ mpa no soɔ no sɛ Wankasa wawu. bio. Wɔnim sɛ mabɛto, magye, wɔgya akwadaa no ama me. Maame, Wɔgya akwadaa no ama me. asɛm paa na aka no saa no. Asɛm, m'aniberesɛm paa na mede abɛtena afidie so a mede reka. Na wo ba ataa no ɔne M'aniberesɛm. ato na na ɛte fie baako? Yɛn, aha, ɔno wa, ɔ, yɛ, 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 nsuo da ntam o. Nsuo da yɛn ntam. Nti wɔn ɔte Anwonaga, ɛne yɛn nso yɛwɔ Sisa akyi. Nti ɛhɔ ne hɔ no, ɛkɔ anwa. Enti ɔkaa sɛ ɔkɔgye sika brɛ ne ba no na ato bɔɔ n'ani so Bɔɔ de ne n'ani ti soɔ. bɔɔ dua. Wonya ato bisaa no sɛ ɔno na abɔ wo ba no ani so de ne ti ahwe dan mu no. Sɛ wɔn bɛrima deɛ wɔn wɔn wɔnka nokorɛ, wɔnka nokorɛ sɛ wabɔ no aka ne tiri baa na ka kyerɛ me sɛ maame mekɔgye sika no wɔka me ti wɔboa m'asom ne nsa nso so paa mfantini o ne nsa so paa wɔboa n'asom ka ne tiri hwee dɛm yɛduru tɛɛfi a meduru yɛ wɔde apɛsi asi gya so pɛsi no koraa wɔani pɛsi no si gya so paano ɛna wɔwe nganganganga nsuo koraa wɔanom bi na mbɛɛ de wuyɛ na mbɛɛ de yɛduru tɛɛfi a wɔte adɛn mesuro ɛnsono. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Maame, pepe w'aniwa mu M'ani nisuo. bere, m'ani bere sɛm. Pepe w'ani, me ba, metwa me ho aba sisi a. Dɔkta, enti sɛ wopɛ nsɛm no ntoasoɔ atie a, mepa kyɛw, enyi w'afidie no mfiri a. Yɛ live ɛwɔ Onua TV, Kings TV, um, Facebook live ɛna YouTube live, ɛna afei Free FM 97.5, um, ɛno wɔ Techiman, ɛno nso ɛda mu live. Dɔkta, Marco, me werɛ aho. Ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm. Me ho adwiri me. Papaapa. Ɛnyɛ hwee.